11,100. Matilda nsi so na nto abusua kyɛ sɛ 11 million. Wɔn nso bɛbusa no nso ama wo wɔbɛsa. Nananom a moakyia nso, mowie abusua mohwɛ na moma wɔn baabi ntena. Moma yɛntie nnwom kakra. Nananom tena ase a mewɔ abusua. Bia Ɔbahema yɛ asantoa ama ne mu so. Ɔbahema yɛ asantoa ama ne mu so. Aha, abusua ho. Nananom a moakyia nso, mowie abusua mohwɛ na moma wɔn baabi ntena. Moma yɛntie nnwom kakra. Nananom tena ase a mewɔ abusua. Yawɔdɔ. Na pome. Adom. Ɛyɛ deɛ waba ama ho ayɛ fɛ. Ba papa mafa me ho sɛ bronya akokɔ. Bronya akokɔ kyerɛ wɔ kyerɛ wo sɛ yɛde ne yɛ nkwa. Meka kyerɛ wo. Mami Matilda maame ayie wohu ne sɛ. Oh Matilda maame ayie deɛ mehu ne sɛ ɛɛ ɛkɔ kama ayie no awerɛho nanso no ɛkɔ kama. Na nsuo a ɛbɔɔ anɔpa 8 na nsuo no amu na na atɔ yie paa na nsuo no startee sɛ ɛretɔ no ɛdeɛn dwumadie na wodi de boa Matilda? Oh, nsuo no hyɛɛ aseɛ sɛ ɛretɔ no, asɛm a meka kyerɛɛ Asafo Awurade ne sɛ, Yɛn maame awu. Matilda yɛ yɛn nua, enti sɛ Matilda maame awu a, yɛn nyinaa ne yɛn maame awu. Enti yɛbu nkotodwe srɛ Awurade sɛ, Nyankopɔn, ɛntɔ sɛ awia bɛbɔ no na Nyame, wabrɛ n'ani ase. Ampa ara nso. Mummy na wobaa ha sei no banbɔ no te sɛn? Wohu sɛ ɛyɛ bi wɔ hɔnom a wobɛkɔ na body guards foɔ na yɛyɛ mo kae yɛ ɛmfa ho sɛ wotwa sini no waba de otwa sini maame ayie nso wobɛkɔ na woyɛ mo kae na woyɛ mo kae wobaa ha no wohu ha sɛn? Dabi, yɛbaa yei deɛ biribiara deda n'akwan mu, obiara nni hɔ a wahu yɛn a waka asɛm bɔne biara, wakasa atia yɛn biribiara, biribiara nenam n'akwan mu. Mummy ɛnɛ ɛna Kwadwo Nkansah ɛpremia ne movie no adɛn na mo nyinaa mo abɔ nkyenku aba abɛdi Matilda maame ayi a mo ankyɛ biaa nkɔ Kwadwo ɛnyɛ yiyimu na ɛyɛ mo anaasɛ Kwadwo ne ho na ɛyɛ mo he kɛkɛ? Ah Kwadwo ho nyɛ yɛ he. Adɛn Kwadwo nso yɛ yɛ nua. Enti no yɛfi ha a yɛbɛkɔ nso na yɛakɔtaa Kwadwo akyi ama biribi ayɛ pɛpɛɛpɛ. Mummy woate ne sɛ Kwadwo anya accident? Mebɛduu ha na mabɛte na ɛyɛ atesɛm enti mentumi nka sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛn nua no ahyia akwanhyia because atesɛm deɛ sɛ wo ankasa womfaa w'ani nhuuiɛ a wontumi nka bi. Mummy ɛyɛ atesɛm no enti wosusu sɛ ne movie no sɛ ɛyɛ ampa sɛ wanya accident a ɛbɛba so anaasɛ ɛmma so? Ɛbɛba so live, ɛbɛba so papa. Ɔbonsam akwan ɛnyɛ ne Nyame akwan. Enti sɛ ɛyɛ ampa sɛ yɛn nua no ahyia akwanhyia a, ɛbɛba so. Premier no, ɛbɛba so paa. Yɛnnyae nto hɔ da. Yɛbɛkɔ tae n'akyi ama biribiara akɔ so pɛpɛɛpɛ. Enti wofiri ha a wokɔ hɔ? Mefiri ha a mɛkɔ hɔ. Woagye wo ticket? Pɛpɛɛpɛ. Enti mummy deɛ asɛm na wobɛka akyerɛ amanfoɔ? Oh, deɛ meka kyerɛ amanfoɔ ne sɛ, seesei no, yɛn nua ne maame awu, yɛn nyinaa ne yɛn maame awu. Yɛmmra ne yɛmmɛtaa yɛn nua no akyi. Yɛwie nso a, ɛyɛ yɛn yɛn nua Ellen White, ɔno nso papa, yɛfiri ha a yɛrekɔ, yɛfiri ha a yɛrekɔ ne yɛakɔtaa Kwadwo akyi ama no apremia ne movie no. Ellen White nso anya yi? Ne papa fi mu. Nti mofiri ha a mo. Yɛfiri ha nso a yɛbɛkɔ hɔ, ɛwɔ stadium. Abusua yɛ maame se ofiri ha a ɔmo nso so ɛɛkɔ Ellen White papa ayie no wɔ studio. Sɛ maka akyerɛ mo sɛ Star One deɛ deɛ ɛbɛtɔ fom biara yɛbɛma yahwɛfoɔ aso ate. Enti kɔ so ara fa w'ani di m'akyi deɛ ɛbɛtɔ fom biara yɛbɛka akyerɛ mo. Bɛtwetwe nkɔmmɔ. Akasima, akɔ aba. Yɛ aduan na wisi dɛ nkyerɛ boɔboɔ nana. N'apɔ mu ɛ. Ɔdomankoma n'adom ne ahwɛyie nti ogu so hyira m'atamfo na ɛbrɛ. Yɛda Kristo ase. Matilda maame ɛ, yɛhu ne sɛn? Oh, ah, mpanimfoɔ na ɛkae sɛ agya bi wɔ agya bi te ase. Seesei maame no awerɛhoɔ mu ɔkɔ. Nanso no, yɛn a ɛwɔ akyire no yɛbɔ yɛn ho ban. Na mehwɛ yie no ɛne sɛdeɛ ɛdɔm ne adeɛ ne aduane ne nneɛma ɛwɔ aseɛ no a, me deɛ mehu ne sɛ ɛyɛ piety. Ɛyɛ deɛ piety. Ae, ɛyɛ piety. Because nnuane ne nneɛma no nyɛ maame no ɔnwui, ɔredi ne birthday. Because sɛdeɛ ɛsi ɛyɛ no ne sɛdeɛ ma ɛyi no ne ba no ɛyɛ yɛ nua Matilda n'anim sɛdeɛ sɛdeɛ ne wei no deɛ a na nkyɛ sɛ wahu sɛ maame no ɔkɔ Abraham kokom straight. Aha, nti wobisa me a deɛ mɛtumi aka fa ho no no. Na wobaa ha sɛ nso so aha banbɔ no sɛn na ɛsi teɛ? Oh, ahanom yɛ so terrible and gorgeous. Ɛdɔm no ne banbɔ no ɛkɔ so kama. Wahu because ha nom no mahu sɛ ɛwohwɛ akyirɛ hɔ nom a soldiers band ɛne ade ade a nti ha no deɛ wontumi fa nkwasi asɛm ne wo nsɛm fo mfa ha. Ɛnɛ ɛna Kwadwo Nkansah ɛrepremia ne movie no na adɛn nti na mo ankɔ bi na mo nyinaa mo aba Matilda maame ayi no. Oh me nua baa deɛ wobisaa me a deɛ mɛtumi aka ne sɛ Bible se deɛ ɔresu no yɛne no nsu. Ɛduru sede a na ɛnna sede. So wahu sɛnea ɛsi teɛ? Nti yɛn nuabaa no resu ɛyɛ awiei deɛ a, na ɛsɛ yɛne no su. Anwummerɛ ne yɛakɔboa me nua Kwadwo Nkansah ne yɛne no nso asere. Woate sɛ Kwadwo Nkansah anya asede? Mate, na sɛdeɛ Ghanafoɔ no si pagya nsɛm no, me, me, mahu Ghana, ate Ghana, ate Ghana nsɛm nti no, memfa saa asɛm no nyɛ asɛm. Bi se ne nan abubu, oh, ɛne adeadeɛ a, but ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛn nua no menim sɛ saa bere yi ɔyɛ safe. Wanya accident deɛ but ɔyɛ safe. Na wote sɛ wanya accident a wosusu sɛ ne premiere no ɛbɛba so anaa? Oh ɛno ne adeɛ a seesei medwene ho ma no. So ɔde aseɛ sɛ deɛ ɔyɛ ɔkannifoɔ di anim no na wanya problem a ɛɛm mɛtumi aka sɛ ɛfa ne management foɔ no nso no ɛbɛtumi amanage ama biribiara ayɛ kama. Na wowɔ nkyea soronko bi a wode bɛma w'ahwɛfo? Oh, bebree. Me mekyia me nua ɛyɛ ɔdwɔn. Ae, me ne no abɔ bra kyɛ yie. Ae, ɛna akɔhwie paa nso dɛ me ne no abɔ bi akyɛ. Afei me nuanom ɛne adɔfoɔ movie stars no nyinaa mekyia wɔ bi biara mpo mpo deɛ wawuo koraa mekyia no. Kodua paa ɔse deɛ wawo nso ɔkyea no. Abusua sɛ meka kyerɛ ɔmo ɛnɛ stars no yɛne ɔmo ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ yie paa baa na ɔmo ba eti fo ani edi akyire ma me na deɛ ɛbɛtɔ fam biara no sɛ yɛdɔ mo a yɛdwen mo ho nti yɛba ma maso ate. Sɛdeɛ osi ho no esi fa. Ɔtɛlɛ, akwaaba. Yɛɛ na. Na apom ɛ. Nyame adom na mo mpaebɔ. Yɛda Kristo ase. Ɔsɛ anɔpa no na nsuo no sɛdeɛ esi yɛɛyɛ no wotumi sɛ ɛyɛ no na abɔ amanfoɔ hu. Ebi sɛ ɛbɛba so, ebinom nso sɛ ɛmma so. Ɛtɔ kyɛɛ yie pa ara na wobaeɛ wohuu sɛdeɛ ɛsi kɔ ɛsi faeɛ. Sɛn na wosi hu ayie no si fa? Ɛɛ, ayie deɛ nkogyankogya. Na sɛdeɛ mehunu ayie no fa no, wohu sɛ ɛfɛ na ɛsan awerɛho. Esiane sɛ ewiase wodɔ afuo na nsuo tɔ gu so a, ɛyɛ nhyira. Nti ɛnnɛ Memene efunu biara a yɛde kɔhyɛɛ fam biara no, nsuo atɔ bebree deɛ ayɛ style bi deɛ ɛbɛ Nyame na nim deɛ ɔyɛ nti a ɔyɛ no saa. Nti yɛ a yɛaka na yɛmmɔ yɛn ho ban na yɛhwɛ yɛn ho so yie. Yɛse deɛ mmɔ no adi na wɔn ni nkɔ, deɛ aka na yɛmmɔ ho ban. Owuo nso yɛ mfasodeɛ ma obiara. Ewiase wei yɛ ahuhudeɛ. Yɛbɛgye yɛn ani, yɛbɛtɔ cars, yɛbɛsi fie, yɛbɛyɛ biribiara bi, but at the end no, deɛ ɛda hɔ ma yɛn yɛ owuo. But wo w'awieɛ te sɛn? Wo wuo no ɛte sɛn? But ahwɛ sɛdeɛ me nua baa Matilda ayie te a, ɛfɛ. Masan akɔ Ellen White hɔ aba. Kɔɛ nso, ɔno nso ɛyɛ nice. Sɛdeɛ yɛsi yɛ nnipa yie no, saa ara na yɛyɛ no. Ahaa, nti saa na ɛteɛ pɛpɛpɛ. Ɔsɛ dɛ mɛkɔ ayi ase akɔ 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 menhuu wɔ ayi ase biaa da ɛnɛ mehyia wo Matilda maame ayie no ase ɛyɛ na wompɛ Anaasɛ wo deɛ ɛyɛ bi wo sɛm. Ɛɛ me nsɛm, meyɛ ka me nko anka mɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmma mo akwanya bi a mede bɛto anaa mɛka akyerɛ ɔman no nyinaa sɛ, ka hwɛ na ayie koraa nsi, hwɛ na nipa anwu. Mekɔ ayie a, me maame Omapɛ awu, me brɛ awu, me sister awu. Nti ɛyɛ na bere biara mete ayie yi a, ɛkae me bebree. Nti ɛyɛ na mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ koraa na me werɛ ahoɔ. But mammia m'ani nso ankɔ a ɛnyɛ. Nti no, nyɛ sɛ menkɔ ayie, mekɔ ayie, but ɛyɛ na ɛyɛ biribi nti. Yeah. Sinitwa no ɛkɔ fam, wohu no sɛ ɛbɛsan so apagya bio? Mpakyɛw mesrɛ wo yɛ aware, ɛwiase yɛwɔ pɛ berɛ nsu tɔ berɛ, yɛn deɛ ne sɛ yɛwɔ dry season, nsuo bɛtɔ ɛbɛyɛ yie, mepakyɛw ɛnkɔɔ fam, medaase. Ɛnkɔɔ fam, na sini no wobɛsan so ɛkɔ so atwa a? Ɛbɛtwa, ɛdane na adane, ɛnkɔɔ fam, wate, ne yɛtɔn CDs, ɛtwam, seesei ɛkɔ no YouTube live, nti ne nyinaa yɛ part of sini, wate aseɛ. Sini na amanfoɔ ani ngye ho anaasɛ Kumawu ne na amanfoɔ ani ngye ho nti na ama sini no ɛkɔ fam? Ɛɛ obiara ani gye ho, business koraa times ɔyɛ a na wasesa wo nsa kakra. Times na obi start business ɔtɔn ade wɔ kwan wabɔ tent, ɛbɛyɛ kakra na akɔgye edum store, wobɛka sɛ business na ɛkɔ fam. Nti eh, sini no ɛ dynamic, adane kɔ different dimension. Let's follow the sini. Ti sini ngui, sini nyɛɛ hwee, still na egyina mu. Kwadwo Nkansah anya accident ɛnɛ ɔ premiere ne movie no, wohu no sɛ movie no ɛbɛba so anaasɛ ɛmma so? Ɛbɛba so, ɛbɛba so, ɛbɛba so, ɛbɛba so. Ɛɛ, wiase no, ɛɛ, ade a ebesi biara, Bible se yɛmfa aseda mma no. Ebia na sɛbesɛbe, sɛnea na ɛwɔ sɛ esi no, ɛnyɛ saa na esiiɛ. Woate nkɔmmɔ no ase? Na ɛnyɛ ɔno na ɛdrive, na ɔte akyire. But hwɛ ade a ekosiiɛ. Nti no, ɛdeɛn na ɛkaa no nti a na ɛnyɛ ɔno na ɛdrive wɔ no na obi na na ɛretwi? Nti wiase deɛ ebesi biara, yɛmfa aseda mma Nyame. Sɛ ɔwɔ nkwa mu yi a biribiara nyɛ no yi deɛ, ɛda Awurade ase. Na anwummere yi, ɛbɛkɔ so ɛwɔ CCB Auditorium. Ɛbɛkɔ so live. Ɛbɛkɔ so. Menka, wo mentee sɛ wose yɛbɛkɔ. Wobɛkɔ anaa wonkɔ? Ao, adɛn na menkɔ? Endorsement koraa mayɛ ama no na adɛn na menkɔ? Yɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔhwɛ bi. Yeah. Ellen White nso papa yie no wofiri abɛkɔ bi? Ah, ɛhɔ na mefiri ba yi. Ɛno nso ɛkɔ so bɔkɔ, me ne no awie. Aseda nka Nyame. Kristo ase. Ɔtɛlɛ, wowɔ nkurɔfoɔ mmienu mmiɛnsa bi abɛkyea wɔn. Eh, deɛ ɛhia me titiriw paa yɛ me yere, Mrs. Gifty Nana Afriyie. Nyankopɔn nhyira wo. Ne sɛdeɛ wokora me, akorɔkorɔ me, wodi me ni, wodɔ me, woda so kura me, me bɔne ne papa yi mu nyinaa woda so kura me mu. Nyankopɔn nhyira wo. Afei nso mehyira ɔman no nyinaa. Nyame nhyira obiara. Wakyea ne yere. Ɛyɛ a mo nso monkyea mo yere na dwumadie no nyɛ kama. Abusua, Ɔtɛlɛ ɛna me ne no twetwe nkɔmmɔ no. Maka akyerɛ mo se momfa mo ani nni akyire. Deɛ ɛbɛtɔ fam biara, yɛdɔ mo a yɛdwen mo ho nti yɛbɛma mo aso ate. Ɔba pa bi, me ara na dwumadie megu so a mede rebrɛ mo yi. Makra mo. But YouTube mbɛ replace sini. You understand? Because wotwa adwuma no wie a na CD no stand for distribution of the film na wɔyɛ no. Ɛna YouTube no nso no stand for wo distribute uh, content a wɔayɛ den wɔayɛ. You understand? Nti no ɛnɛ koraa na adwuma no ɛkɔ so mɔ because ɛnɛ no almost crew no nyina obiara wɔ set ɛyɛ biribi. So ho ɛna This time the way adwuma no nso akɔyɛ no, obi a ɔbɛfrɛ wɔ adwuma biara na woyɛ no, ɔwɔ channel nko ara deɛ a bosome so a obiara no nya ne kakra nti na obi frɛ wɔ adwuma a otua ɔka. Unlike first no, bɛkɔ akɔtwa sini na afei na yɛkɔ editing ewie aba yɛkɔtwa sini deɛ ɔtɛm aba. Ewukɔ a producer no ɔbɛtɔn ne sini awie ansa na wama wo sika. But ɛne no, ɛna adwuma no aba daily. Mebɛ ɛna wofrɛ me adwuma mbɛyɛ ma wo a, wowie na wode me sika ma me. Nti ɛnɛ koraa na adwuma no mu ayɛ dɛn? Ayɛ dɛ. Nti sɛ obi te nkyɛn no ɔka ne saa a, ɛyɛ na mehu deɛ ɔka because decoders no ɛna ɛba ma CD tɔn no yɛ dɛn? Ɛkɔɔ fam. You understand? But ɛnɛ no wobɛhu sɛ YouTube no baeɛ no ama distribution format no asesa. Nti adwuma no deɛ ɛrekɔ so. Ɛrekɔ so paa. Sɛ ɔte aseɛ. Hwɛ Kojo Nkansah film yi a ɔkɔyɛɛ yi. Ɛnyɛ YouTube. Sɛ ɔyɛ Kumawood ni nti no ɛyɛ all in the name of deɛ ɔyɛyɛ. Kyekyeku film yi a ɔyɛyɛ yi, Kyekyeku twa YouTube. Bahwɛ no film yi a ɔyɛ de kɔɔ cinema yi. You understand? Nti adwuma no gyina ne nan so gidigidigidigidi. Gidigidigidigidi. Wote sɛ Lewe anya accident? Sure, yɛbɛduu, wohu sɛ anɔpa yɛfiri sɛ yɛbɛduu ha na wɔn yiiɛ no but eh, yɛde Nyame ase, mehu videos no bi sɛ anyɛ kaa no asɛe deɛ but ɔno a nipa no ɔte ase yi deɛ aten sɛ eh, doctors no bɛyɛ biribiara ma ɛnɛ no korɔ ɔbɛtumi agyina ne nan so a ɔbɛtumi ayɛ ne premier no sɛdeɛ meme huuiɛ no ɛne state ɔwɔ mu no deɛ ɛnɛ yɛbɛtumi kura hu no ne premier no ase ɔyɛ okay. Nti in case sɛ sɛ wamma a sini no ɛbɛba so anaasɛ ɛmma so? O dabi premier no deɛ ɛbɛkɔ so so nkurɔfoɔ ato ticket ne adeɛ bɛn na meka sɛ ɛyɛ dɛn ara because menim sɛ Kojo no uh, he don't slack for anything deɛ bɛsi biara no sɛ ɛnde ɛhwehwe kyɛ mu koraa na ɛna ɔbɛtena akɔ hɔ kɔ menim deɛ ɔtumi yɛ. Ɛnɛ na Ellen White nso papa awu na adɛn na mo nyinaa mo ankɔ na asɛ mo nko a moaba abɛtaa ne. Mpakyɛw yɛwɔ ha yi dodoɔ no ara mafrɛ obi koraa yɛsi a ɔsɛ wɔn rekɔ hɔ nti mɔɔ no ara ɛkɔ hɔ sɛ ɔte aseɛ bonsa ha no na ɛbɛn nti bi a yɛn nyinaa hyia wɔ ha nti efiri ha na dodoɔ no ara nso ɛrekɔ hɔ mmea gyina ha mɛkɔ mɛkɔ obi yɛbɛfo akɔkyea. Okay, yɛ dwumadie yɛba abɛsɔ. Wo adɔfoɔ bi a wobɛkyea wɔn anaa? Oh, adɔfoɔ deɛ ɛɛ ɛfa n sɛ ɛɛ oh lady deɛ ɔno deɛ ɔno deɛ ɛka nsɛn ɛɛ my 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 good ɛsɛ sɛ ɔbaa wahu no olady wɔ ha na maame nfa nkyea no ɛɛ me uncle ɔwɔ America ɔfa abet ɛɛ Ojo Kristo wɔn nyinaa yɛ mu ɔfa no mu wɔn wɔ aburokyire maa Sylvia yɛ. Ɔyɛ m'ase, ɔno nso America. Maa Fosti, Fosti na Adabɔ, sɛ ɔte aseɛ, ɛhɛn, ɔno nso America. Mekyia me fans a ɛwɔ Europe, me fans a ɛwɔ America, me fans a ɛwɔ Canada, me fans a wɔwɔ North Africa, Dubai ne ho nka ho ne nyinaa no, wɔn sɔbɔte Aberewa Mafia, wɔn sɔbɔto Aberewa Mafia Nana Aboakye TV. Me da wɔn nyinaa ase sɛ they should keep on supporting us. na adwuma no nyɛ dɛn mpagya. Ɛɛ na menkyea Paul Ɔsɛe Tutu, yɛfa no sɛ nso me bra panyin no no ɛɛ of Asa Gold, ɔne teacher Oduro, Mr Set, Bok Money, mekyea wɔn nyinaa, Nyankopɔn nhyira wɔn nyinaa na ɔmpagya wɔn nkɔdu baabi a wɔn pɛ sɛ wɔn du. Na me mesa question ansa na ma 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 wrap up. Sɛ obi pɛ sɛ ɔba mo nkyɛn ɛne mo betwa sini a, akonya wɔ hɔ? Like how? Sɛ yɛbɛgye no. Ɛn wohu sɛ story no a yɛyɛ no at times yɛbɛyɛ biribi na Mercy okay wohu sɛ uh, story no a yɛyɛ no at times yɛhia obi wohu sɛ akɔyɛ yɛ nea nti obiam ne yɛhia casta ɔka ne ayɛ dɛn na yɛafrɛ obi ayɛ dɛn ahyɛ mu so ate aseɛ ɛhɛn nti no woba sɛ no a ebi atam a wɔmbra no na ebi a na ɛmfa wobɛka sɛ ebi a yɛmfa obiara ne ade ba ɛhɔ a yɛhia cast nti woba na woka sɛ wopɛ sɛ woyɛ a ɛhu a yɛbɛgye wo dodo why problem Mate yɛbɛda wase nso. Abusua sɛ mo ani gu so a motie yɛn nkɔmmɔ twetwe no, Vivian Jill maame ayie no na mo ani gu so a yɛde rebrɛ mo. Sɛ maka akyerɛ mo sɛ yɛ deɛ. Aberewa refrɛ me, ɛsɛ ɔba bɛ hɔ to mo. Ne nana ɛrefrɛ no, ne nana deɛ sɛ wankɔ pɛ aberewa ma afrɛ ɔbɛba aba abɛyɛ dede de agu yɛ so yie paa. Yɛaka akyerɛ mo sɛ deɛ ɛbɛtɔ fam biara no yɛbɛma mo aso nso asoa ate. Stars no deɛ yɛnyaa wɔn mu baa na wɔn nso reba. Aha nso so ayɛ dɛ yie. Nneɛma rekɔ so kamakamakama. Enti deɛ ɛbɛtɔ fam biara fa w'ani di akyire. Yɛbɛma yɛn ahwɛfoɔ nso aso ate. Yɛda obi biara ase.